no ena egu ho aba be si ne sisi am no kasei ball and da so go e say ye to be gusuma eba e pini ba animu enta be Facebook Opemsuo radio eba me kan wo se me nra say ya ma ball na mfiri obi ba koto ne de aguo enyem ho se mo prapra ho no omo bia omo de kwa kuguo ma wo se ntade bi kura sa wugo mu a so obi ahye na tade wie no ompe no akoja aguo de a odwene wa onti ase koto rija se wana akofa bai na fredia se oba Opemsuo radio Facebook a video ubehu unse e free e hoko na efi nkwa o cars no apake asi ho ya je kwan ne fe the station Kenya say Antwa Bomwire branch ni Kulum station ka eho enofa na obedu cha house eho na UBA ewo Bank United Bank of Africa eho na ewo ne hwe aje kwan na hwe bola pensumo na free Jordan ye na enu say o free Jordan na ndru say na the sad part is obi she double bo egu ayim no dia sabe ka ho and when in na esa sabre ya wo mgu manhia sub metro abespa ko ye pam obi afri honom fi say e free e ho e de ko manhia sub metro ho no abespa ko no e just a walking distance o na feri a enye say e free he ko kegeti ana say dunu aka say bia mefa ka onante ya na chese wadru enso he ya trawa ye nhwe ha bank fo no de omo se ndem fa omo dabi ena efie wo so so mfa omo uzo ebi mo prapra ye wie sa de akoka ho DJ Simple agina ho ya ma mo share Facebook ne hu ye se bia ye boys trim na aka bi anope ya o enya don hwere ba ko enti ye srani abusa se ono bu meyo wa meye keme bo se bia party birthday party bia se obekọ atasman so na abekoko dabi enu amunso na atasman so na so wadwuma no birthday party ni obekọ nanso wadwuma na nunie indiscipline adoso wadwuma no enu nie wakasa yate eye nemum action no yehia wo submetro menhia submetro ni na kan tetankas fo ni na yempam wo omo sori office obi na baby kro omo saate kra no abespark o kra no mo sendi woni ebe de na we yasa kwosesa abespark ho no de omuni man say eye menhia constituency ho no na abespark o ya line na baby say park car so abra onimi say car mienu kra mo timi mo sa ho yes gina hane load ye say na ska kese no mo je wo ho no ye say one beje sign ye ma anya yi ne da ago je so say 3 million ska na kwa yefa ni ama permit enso boile guomo hona no ye hui eho sanke na ya ukude se na afri de kanasa kwasida ye wura ba akoto so enti eyefe enim guase sem sei na de bufu kra ye o mo gina kwan wo se loadu ya ti station wo honom na sa ya nkrofo fe na sa nya police fo ko gina ho inso so metu o mafiri ono na police fo gina o mum giska wey o mani abekoso no eho enchewo bia ya sate pragia station na traffic tichi ewo ho panyin fi animu o na traffic etimachi wo ho na police for inform ho keme for no inform ho ebesere sanwe ha ne se no Kumasi ya ne politics da bi enye biem zuba enim so betima ye enti ne de waba enti ye de waba so de be ye ama wo wetima ye adwuma na be boa no eno nso so ne be ka ho asem obi ba be ka che say ye town ye bo achi manenka na mom Kumasi ye di na menu mienu ye pe enti e bia ba bi wo no ma hunhu me ma hunsu so de se me kama ati enti sabre menhia e free ejaba hode sane akode efi osumon de se gugu gatem NHIS wo ba bi ese yakwaje sabia insi achi baade ehokran so ayefi na asade treja ba fie no edi atoa so ba bi a carpenter fo ton super glue solution ene de keka mpaboaduro no na de abedru UBA yo so anokra de na chese bobo headquarters of efin kafin eho ne wo na the sad part is I will say efiri wo kwa abespa ko mo agana bia no emu wo enso kwabrane ebe yogu robe wa chechire gobe no akoto ogu honom nyame amfafie na na mo na ebo petrol so a da no nko ba bia akoji so ko dwade ye sha parazon na de dwade wo awe wosem and ebiom sa gata na de asano tinka fo ne yam hwie ya no akokoto wa benchie ne 99 no na chese esim yo
no obi so store wo pra DJ Simple ko achi kakra na ba bi o mo pra no the probability say o me pra gu gata nim eye high stores here wo UBA nchen we the probability say o mo pra gu gata nim eye high adai e wo mse kra me ya ne de nenso ya ye ti o man nim no o manfo na ngasa yesre mumye me ni nda ho kan tete na sabi na yese bagimi bra enne no mumye nje se nenso so de na yesesa emia nkore sa tete no yese bagimi bra mpokra na o mani atew na enne na yese modern technology is technology ano ene nempuye yese yebesre mumye nje sa de no ufiri ufie ba wapra ufie na manenka dem hoy so otimi ne tena de ada na unya na abonte na de batu agu ya mark baby se ho ne ekoto ball agu enso nei uduru okra chese abreko uduru ashdown suman kwan he ono ball ye wo hoy ye wo se nanso say o maye that public toilet ibi ho uduru onom kra ewiase nipa nka se ye de ne hayen nipa nka se de ne hayen ejana bia no baako de obedu ayese nkrufo bi age aboso baako so de obedu ayese ankonkra bi de ho odi woni nemu de ya ban so de na ese di woni ni so ya age aboso e ho na abeko ya pake abobo ya pake praga ya yewe enyema basade ensem fata ade ne o man ye ne sa Kumasi ne bi ni baby bi mo anam ka se Kumasi ni we ne boy ya ofoforo bi o Cote d'Ivoire de fe ne Kumasi no ene ye kwotana na dabi se tu titire ne man wanje chi se meye se yo ye na nanu mo bu atitire man ye titi ashdown dan akase ni anya ni seze yo aya de fu pepese min kumunya eni bre ye mpese o man ne bekoso ye se no wa je store wa prefi aya de na yeso odi gogu gatem aba ye nya sare na mwaye na fridua bra Facebook Opemsuo radio de ye ka ho asem no behu aya me fancy ufri Dr. Mense ba o ba wani mo aba manhia fikesi mu a ufri manhia fikesi mu so kwa o sane ase he ya NHIS wo ho ejaba efie ni wo ho ba bia tonton ne ma bonkuru ni nifa nyina o ko UBA bank wo eho yawo asem ne ye kanya ba bia ekwan watintintin bia he ya a wo nante free hasisi abeduro ma mo tie ya mo fa ho nyina mo hu se bola ne sumwo adwada no na nyese ne netie se DJ Simple benya adwada ne de na ma ya hwa ne de atoto enne de na ye kan wasem sa no pa ya de ese koso ho no enti se ho bi ba man hia fikase na se ye de na kofa ho a hwe bola pa isum ho hwe bola pa isum ho ya adwuma o ya adwuma ntina no pa bia na ye betena ha sabide ye manfo pese o mote afutu ase ye de mo mo ani acheche ni gisem ase ye de mo mo nyina ye kan wa ha enti ye ne kofa basa de mayor eni nsemchefo sia o se nsemchefo yeso ye mo no ye bo no mo na hu na dwuma ye de ase ne nsa se enye boko ye bo no mo na hu na dwuma se enye kejeti ahonko a ye bo no mo na hu na dwuma se wo so obeye no ye ni ye di ama wo jadi mpa de a eni adwuma no edin o se nsemchefo ye mo ye beboa so ye Kumasi na ye pe se ye Kumasi no be fa no ntuma pade afra ahunidi nsem wo Kumasi e wo fom pa joda yawo akwa me de ba ye kan wase joda ya enne ya minjiri se ndu nyame admo tena de aha hwewe wo de ba Facebook a joda ne kan wase se ne nati o joda ye kan wase na se ne nati e na ba bia efo nyane gata ewo gata wa nsuo ese nsuo tene fam se ne nati DJ Simple gina wona na owia ye be kwa head se de ne kwa me de baye enne se de esitie atraba kwa nim ena gata wo ho enti no enwura no ewura gata nim me kai se ye be ye Asante first regional minister e de akire ma ho gina ye betim o ye betim enim wa nyina akọ nyina ye betim hwe se de ho asiaye se de ho asiaye ya dwene ne kutaye no ye mesi ya nsesa no a yesu de ebeka saa the regional minister came boss ye ka kire mo saa ho ni nyina mo nkofo ta gina ho
eti omu hu ye omu hu ball away manti ofa simpombo ko de Filia nakopona na madaruma me ho aden de me gidi so ho ye adom maminti o Filia he oman we no ho ye nya ya dwene se ye pese di ho ni sebe abo agira moa okra ono kro ya abo o ogya ne nan a ope ba bia emme nipa ba bi mfuturo no motutu fom oya saade ne guwa no wakata so ono kro ya abo a de toso me no abo bi wonyuram ye fe no oriata one okra no eya ye pe osuo to a onsi fom ose atache wo fom no wakasoro osi fom o tuni na ba ko bia otafre ne nsem se be ya ne nsem nya fi omkro me yam wo na kampese nipa enne nipa ni bia da no wo hu nipa moa to mo yo mo dwene se omo mfare hwe nsuro hwe mfa bibia ho na senka wo nsuro ade a ahene boboa no na bibia nya ma ho nya me ya se baby abola na won boutique na wo no ay boutique na wo no baby abola ni guna eno sa pa ho a bank eho ente ma mi bi ton kokko ho time a wo de ton no o mai ba do beba kokko ewo ho o sa ba wani kakra abrosa na kapɛ eni DJ Mr. Stop on mame o de stop on mame o de omra na stop on mame e ba ma kyerɛ wo sa fie no me di agro ho pen hwɛ on sa boutique na wo no eni pe wem kɔtɔ ade wo embabo no ne ade wo ho sa bra wani kakra bra wani kakra e ho na ankasa na obi twa nzu obi ton nzu wo ho dabi bra wani sane bra fom sane bra sane ba ko soro kakra bi wo de mesro bra mesro ko soro kakra ma me bola no na hwe ne ja bola de ho na ye ha de hwe boutique na ho no mo no abrosa na oba bi aka bi ta na obi gina ho no mo no ye di kokosi woton hwe de eba no eduru a stop no hwe stop no ma me stop no o DJ wo twam ko wani kakra ko me pesa me ya de hwe obi ton obro yo wo the table asi ho on the table asi wo baby obi ebutu wo no no baby obi butu wo no no e na ha nipa na wote wo no sa nipa na wote wo no no ono bola na gu ho no nyina o mo na yesa bola no ye wo nipa mwa e wo kurom ha a mo yo mo gire se dawro na ye bo no se ye be ma o man ni mu ate no e hu ehia o mo baby nipa no tie no obi ton obrayo e wo ho o si o sesi e time kwa me twa video no o de ba ya no eno na me pesa wo de to so no baby o kosoro brawachi eno na me pesa wo de to so no enema ekoso wo my room no nipa bi kase ya pakasa but efin adenti na wo se da bia ye bo fin dawro adenti a na wo se da bia ye bo fin dawro adan edien na ekoso wo my room adan efin ya depa e wo se da bia ye gina efin so da bia adenti a hwe obi na gina ho wo si ni table a wo to obrayo bola so na gu ho no na bola da ho no etidie be kwan na say nipa wo se de ne fa so number 1 e wo se assemblyman ho that area ho ye che no na ye ma no assemblyman no to bola no won ne ye can say unity committee because assemblyman two person che say o hu sa de we dia ene na wo nya assemblyman so wo unity committees na sa unity committees ni so hu sa ne ma report ma wo dia ene na wo nya unity committee members no man no majo so mba ya adwuma e DJ no mba je ye keke eti o sa assemblyman ho ye che no assemblyman ho se ye che no because I know me can assembly ha say e was area no e assemblymen e na so wo nsa omo unity committee eti se bibi si won tom wo na report edima kemi eti DNS ho ye was sub metro e wase ho a no e de be na ekoso di omunim e permit wo ma di permit na o ye bibi pani adu ho no mo okoka ye sema ye nka ko bia santo kotokoso wo bia nim se asen ni papa ne se e pa no kokosa chi na so ye de koka adentia e de na ekoso no
oh yet wo man mu da bia efin na ba na ekro na wo ye bibia akoso adam wo fi se tro no e ka sa ansem wo ya na tro ne ka so wani hu ni na obo mpa ye kro nyankopon wontie wo ahunidie wani hu ni obo mpa ye nyame ntie eti so so na pa na wututu wo se obetumi afa aduane aso wonum o so na pa na wunyare ya obetumi aso ya pie eti abone na ekoso no na ball agu ho firi juada afa de bia sa be ka ho oman wei adwene ye wo ye tirimu no odwene ho wo nte ase ye won krofo bi gugu akire wo mo ho aduane ama ball na e fa firi wo mo eti so mo ni de begu ho no a o mo so tentem ho sa fie na atwa ntam wo be hye nyina wo sa fie wafo ye fra wo mo o san kap kan ni fra wo mo na zuba obebre sɛ na feri a woka no adwuma no edene sɛ wo nipa bi wo ɔma ɔma dwene so ɔmo ne aboa adwene ɛyɛ pɛ sɛbe eto ɔmo nya ɔma dwene sɛ ade yɛ bɛkɔ so ɔman no mu bɛte ɛbɛboa yɛn no ɔmo no ɔmo mpɛ ɔmo hia bi eti na de bi yehunu saa nneɛma wɔ esi no sɛ bɔɔla no hwɛ yaboa bɔɔla no go no sɛ bi obi tu kwan na so obi akrafo so aba ɔbɛtɔn ade nti na ɛyɛ saa yɛte ɔman mu ahɔhoɔ bɔ ɔman mu abrebia eti kane tete garden city no eniana ade edie na ekoso wo man we semu omo aso ba bia bola no na titire nko a eso stores ene titire fie ene wo eti hwan ya sede ya hwan na raka hwan na ebua am ya yisa bola na firi ho sense oman no obi adwene ne ho obi amfa bibia ho because onkoye na adwene so okọ akoye enye ne dia yentua kama no enye ono na koji sika bia firi baabi eti se de bola be go no man fa na ho opposite wo obi ya fried rice esa ton ba yere mu no ni ade mpese kama eso sa ho eso hwe ba bia bola ne guo once na free so ana abo bi to free so pe okosi aduan so wokoto na okodi afa na wo yare na akodu ono na wonya doctor for he ana wo sa kasa na Ghana de ba wo afi se wo na wokoye bola wo wo afi se bra bola ne begu ho no wanya wadwene so obabu na yetu bola na free ho no na sa wo yare a hwan na mfa hospital na sa hwan na mehew na akodu na so wonya doctor ni amana ahwe wa eno na ayedai because we bo ho abro oman na yetim no da bia me kam si oman bia hunu se bola afedie emfaso bia eni so ma wo mu omo timi atenetene ya ama ene omo bola kura no ebi ni oman ni mu omo timi sa hye da twese ka to so omo hese fingers wo oman ni mu a kokopo bola fa bra oba be ma sika omo ko mu nya bi to oman Ghana de ye pe eye sebe bola no efini no adan etikane asanteman na enie kane tete garden city aboni tu bi no entieni ye tikrom ha sa kwa we ye gusu na ye hu sabra ni emfa asfata wu so na ho no mu ye kana ho no mu ye ani tisese ene eye dan na afedie ene na yesi ani biaba a ye gu akwan a ye yima ye no ene adenti na afedie na ye buru ye hu ede na ekoso yi etie bes sre oru azuba so wo se wo de nani ahwa saa bia ha no de a eno amekeka nsem bi kire no saa niyama ni nyina no ewo so hwe no ye enye saa emmoa oni aban ni nyina enkamom ye fra nkwankwa ni ye fantu omonim so unim ade ba ko so saa ho ne se unim se omo a ye yeso abra na stores a wo kuro mu no fedi obi o store bia no wo chima da ni mu obi o store bia o but enne saa ye nuanu ye omo hu saa niyama no omo na jiji store ni da ni mu tinipa no wo hu ni se sabe so obi ya Cronford na ade ja na nyira omo bonnet ni ade eda ho no mo e no mo no stores na mo enti ha obi so obeba na ball aguo ana so obeba na bibi obi because wanya obi ono obo ne store na no e ban de ma no e free baby ade ne woni kosi abespark stop bi o bia ye wo san Cronford bi o mo da ho adan ade na ekoso ya so mo sa nom afa na bere ni duru no mo sa wian ya ne ya seka fedi afo woni ko post office Ashton post office oru abeho omo be ya adwuma no mo ho mo da omo ati office ni mo mo ya adwuma ni nyina sa ne ma no mo twin no mo hwia bi sa ne ma no mo twin nyina enye se bia post office na chi o inside na ya to wo na fa no o inside no asemo ya make obi o te sa antem obi anim e ho no mo dama ade achen anopa wie nwumre sabi omo so ye nipa na so ya enti ya to wo mugu a enye yiye akwan be de be fa so ye be bo omo sasa ade na wo wo mo no wato mu ntentan hwan na ekoboa no because ade bia wo ye bia ono won fa ho odwene se ye no wo ye eti e hwan ase de sasa ankrofo no ye be bo omo ama sa ade ni mu ate e hyase nkakra ye nya pani bia mananka kopum se ne ye ya Adomankomafo ene ye ka ho asem eti be se mpanimfo se eniema no ekoso no ebeka obi a
ɛna anim guase no so na ɛba no ɔman no ɛyɛ nyina ne yatim ɛyɛ nyina ɛba ka yɛ nyina wote ase etidia ba ko ne yɛfa so si yɛtimi ahwa saba de me no won sɛ obi de ba ko beto na obi de ball away ɛne obi na de paki gu kia mu anase bibi no ko jai gu ho ɔmo de to ho maako ɛna ɔmo wontam no mo so ɔmo nyina aboa na menim sɛ ho no sɛ ɔmo de ho no mo ne bɛyɛ ball abia wo adan ɛde na ɛkɔ so wɔ man we sei mu eti Ghana anase asantoma mo ma yɛ yadwene sɛ emu bɛte ana obi abie na no a kasatia ne mo hunu niema ensam fatade hia de nya de se yebeye bola adan de bia yanka bola sem eto man no de abone nko na sese aba muturu mu ntia mo preso o man ya na nke mu dawa mu tie sabe wo mu amfra ma pa na wo hume anwonsra kwa kane kuma se enye dom na abewura na ndwira de wa anwonsra kwa na wo hunu bi ena parliament tontom nyina de akire adan afa na yeyese yania bi no yeyese yania bi no kane tetena na ye badwene bre ana na nanom dwene ehuru se awia no pie foforo eto otia ne sunsun so de abono nsi anasa abono so no eno kora mu ka asem bi de bata ho na nyan na yeyese yania ate ye watch boy ye nya fire ho ye da conditions mu ne ade no a yesi ye sori pie fifie be se ko ya dwuma mu no enne de ye hwede ye koso o man be ne yetemu no o man be ni o sori anu address pie na o kika hyem na o ne niam ahyehya o to no ayere belt pampe na wo twam etu fu sa bola na gu horo no e ho ya sade ye nyina ya sade ade na ekoso o man we se mu ade bia bola ho asem ne ye ka wa bra o man bi ko nanim enne o mo eye sabi asphalt mpokoro o mu twam ebi ya glass ye da so tie bi si mu ka bola ho asem etu o man no be ye anase nye ye ye be sere mpanifo o mo ye o mo asade o mo moa ne ye nyina ye moa ye ya sade ye se ya betena no ye ka sade o wazu ba ka ye no eti yazu ye de no ye hu ani abo hu da wuro ne ya ka ne o mo hwe so no o mo ye eti se ye beka ne ye beka na mu nya de a na kwa ba ne ye befa so a ye nyina no ye se ye de be boa o man no bola adan abribia na obi ade animu ne aprapra ne atogotam ne hwenso fam na ko acha nansa ede ben ne ehunu e wo bola ho ya ye adwene se ye besa o man na na se ye adwene se ye bekyekere o man no Ghana no me ne o me no ye me ye de a ye ni ba bia ye ko nya me bo na nya kwanto bi tu okokura wo ye da wo chi na wo san ba sansa bo bi ne ho no wuso an takrama fam adentia adani mum yemfa Ghana me yehunu se wo man ne ye dia na se ye ne ya ye ne yatim ya nye ne yeso ye ne yatim ade bola to bia bola de opra e wo dom opra no agya ho de okotere dom wato ade opra no agya ho de ono so woni fie ono ye na dia ne dia wa mu bia ono so prawia no de be kwa ho aba adan ade ne koso wo man mu ade asem na esi dia na aba bola adan etukro no mpasa mu bedini ya Kumasi ba bia Kumasi no aye Kumasi finfin nyina na ya de ball ese no kajetia adun o sa firi wona mu abantema o sa ko wani mususu na o bakwa de ne o bedu run about on kwa de ne ara ho ya asefam amango kodu anka brobe aduane aye de nyina agufam etie bisase kemi fo mu wai asamansama fo no mu wai ba bia wonni mfaso no mo saman ba bia wonni mfaso da bia mo sori a ba bia ho ni mfaso na yeta kasefo adwuma se o mo ye na so bia ho mfaso de o mo ye eti sa bola we bu o se nkene sa efie de ho ni nada ya sama o mo nyina ne de mo nyina kokot yo fasi mame fede mame fasi ya yo medasi ranti ofasi e de a ode abano ya rehosem ene ye ne bresem ayasem de wo fede mame mbra ho kwame akotweamba na dabi ehun hia pa na ayade a sebi ayawo na neye wukude na sebi asantime wura kosom na yedi kaka ha kyerɛkyerɛ sɛ nananom empefin fi sɛ sebi de osɔre no papra wo dem ma wo dem ye ni saa so na babia nananom da yamfefin ka wo na enne sɛ ye wura kosom na bola we egu hɔ ɛhɔ so no namu ɛhɔ na onam so na yɛkase yɛ mu bia entena hɔ yɛkase kebetu bia afiro ma hɔ ada hɔ a efisɛ hɔ no ɛyɛ ceremonial road ɛhɔ no kani kwaso bia to bia hɔ I have ever airport run about ɛkɔfa nyina ni kwa ɛkɔ bia ɛto bia hɔ na nso yɛ gya sɛ sɛbi yɛwura ne nananom se da bi mpɛsɛ me ha obi bia anya ni sɛ de be obi ansa bɛkɔ na no na yɛyɛ kwan ni se a ɛfɛ
de wo brem yo fidu am das mechi asanteman ani wi asina ba me bai me ba se me ba besum yewura aboa ama Kumasi ate be se me hye yewura ni munyam enu nti se wote ho na se wo se wo mpene emma me sisi Kumasi a me so me mpene ma na se me nte wase ifi se me ba se me ba be hye yewura ni munyam sanse mi na yewura zuba so la no patututu bi ekekaye ampa odika ifi se kuroi ehun bola ekuaku bola mahodo nyina bi pen awinti ese boa no medical ka chen se adwuma obetimi aye ebrekro na mu adwuma no so ntimi nye edi ntam me kasa ifi se obi a obetimi aye bibi no on tan kasa bebre ohie ni ntam o se hado o so ya mebo obi o takapsa bia o ya mebo bi oni ahoden anke ye kan enipa koro no na nka wasi na so mu ni sampa oni abre na wanya ya mebo de na yesa woni ahoden krum ha se wo se wo de ano ena betena office ana obekirikiri mu de nkrata ba bonte a kemifo nkrata ba bonte afa efi hu no se ye boaboa no a so wa ho ya library akokra betimanya edoso yi pa edoso wo hwe ball egu ho ya mimi de mi hu ni se efie ne wo ho na ayesa ball no se nyi omu nso a se de ade ne sitie no boto akese ne ya sha ade no se nyi omu na ye so de na obi na ye ne baby di gu kam eto petrol di gu kam mu a obi gu ho boninti ka se twom kwa no enam se ball na age kwan ne bia boso ninti no oduru age so do oge fa nchen ti betra omu mama ya ehuni se ya na eduru baby omu se mba be kreti de friend say submetros no omu pa omu dwuma pa ene sei omu dwuma ni sei mi de ni say ye kreti sa de no se de be ya adwuma na ayekese de ma kewe no ebi omu so beti afa chefa bi no bi omu so aye se de be adwuma no be yan na so eye office no motete eye office tai no mabobo omu nya adwuma bia omu nya hwe koso mu ya adwuma na ka winkie hu ni sa winkie hu wo de wimpo ana pempo na yehu ni sei na otwi nkwa wiye no obi gina kire kwa hu no obi gina kire a hu no we akoda wo be se emfie num no ogina kire hu no emfie sia ogina kire hu no se de ball ye go itiste enu ntimi de opani zuba wadi ka kansem no se de me sha se me de ka ho se ni bi no se wo ba be ye de ahye kotokohene enunyam enu mpo na ono an kasa na boboa no mpo na e ni sei obi abehye na enunyam no hwe ono na boboa no we kura nke ko sha se firi babi no ho a na hu se o we de bola de enyina ye bo to ase na so babi egu na so nipa na opese o hye na enunyam no ono an kasa na boboa no hwe ono an kasa na boboa no hwe ade egu ho no se betra kan se ya na se emra me mamu nya den ne nipa na obeye no ye ntwe na so ai mu odin dia ne da biase ya ne bi hu no wonye joto se ho kumu na bibia famanyame nyama be kire kuro na bia famanyame eno nso ntina da bia bia tie hwa ne tie no obi afompa na wo se emra no twe na so emra no di se ka bia ye mmɔ no se eto de den kwa na yɛfa no nkotum no wo nyame be kire o famanyame kyese enu a da bia sa nyame be kire kuro tie be sempanifo kasa no adoso ye de betra ase ya ye de kasa no adwuma ne ye ye be ka ebikwa na wo ye be kasa de bia be hu sampa bia ye sei na enye anti wo se tumi ka ne ekɔ ne ko siesie ho no we ni kwasa de kyeso sa de ye wo ya ye hu ye ka ho asemi sa de kyeso pe eni emeka se adwuma wo so ba be ya timpanifo anim no nye sa na tie sifom krumwa ba bia ututu amanfo se omu so mfiri wo no ade kye na se utu nipa du ade kye nipa du na ti wo so amamra ni mu anye de na ntwe nipa na so a de bia obeye adwuma hunu na beye ntimi de bia meka idinu na otweda idinu adedu anan afihia krumwa de bia bola no ana ka wasem de bia no ana ka wasem ne kura na ese nimdie no ekonkan amenne eye enwu ani bi no yetimi sekyerem ede ye ne afoforo no mponi o yetimi sekyerem se rabes ne ndie keka ho no
itim sa kyerɛ ndi ade foforo ne ta yesan so yusu ka ho enu mpo ne yehu ne sei ene sa nim die ne kwara nke mai de a ene nke de behu de nke ne bini tibet ebesre menhia samatu mo am woni nyina no office no ye munanti krum da bia munanti na muhunu sa ha atosini aha sei enkoye we sei no sei ye no na munya ase da bia motete office no ene air condition no ni na moa ye Kumasi ne kese ne sei ene ko ya chichim ya titimu ama kemu na kakakra bi enu mponu kwa ne ntizantimi nye de bia na communicate ne ba wontin de bia communicate ye be sei meme de mamo mmokoko bia biom ofiri bo kokko no nipa no beti ankwati ontie enu ntimu ma mema mantinsi abontin wonya police fasem enya police fasem de bia omutuntum no ye hu ehun se ebeye bibia maye ye no hu afa ebia no mnete omukura no sa aboaye mane mbo waye sa etimi ye konkan mo ma mema mo mu hye ahaha mo no emra bontin ono de oja abodwe se kakra na mi na wosoro no hu na nimu a de abubu hu mo mu mra bontin eni nipa ne se asode a no oporo wi kakra eno na me ye kokan ya ebinu so mo ntiase no eni binu so mo ntiase yesu entra ho ma me sei Kumasi no e ma me ton wade nya osika na ase na enya na obefa da ku babie ye no na wagya ne ho na ukọ fidu ya no pay kofa swami round about ho ade bi no mu ye na mo se interchange no ade na mo ye no udi free wona wode ni a kire eye ayi alifo jansen no ko he mango egu ho no o mato mango no enya sika no ase na enya no o magya ne ho o mu gya ne ho ko ade chiam za fofa egu so no ma say gya no ho ko he de ekoso ho no e ho nye so the bia so na mo sa lobby e ba appointment am na mo sa lobby say o mampani fa we hye me sa fa ma me adwuma no enti na wo lobby di adwuma pa na wo lobby say o ba be ye wo lobby apedei wo lobby pa say die na fa ma wo say ba be ye wo lobby abehye bola na say sei wo lobby abehye bola dia makuru ya na say wo lobby abepra krum amakuru mate de bia eno ho ani bre eno ye de mo wi a ho na asia sore krum ankoa na emu obi adwuma ko na asia sore ho boni krum o ma na adwuma pe otimi ko hye dem kwa na osu aya de so no adwuma di ahye ne sei e kon fa so be ye krum ha de ye di adwuma ne ma no na akota methodist so dem presby roman na ko na asia sore na empanyimfo so di akire ebi no firi frantoma e kodase se dai adwuma no ntimi nyai kamu ye anko waye odwuma ni nyina awie no bia mfie 9 de ma wa waye awie ampa odwuma aso ani omanfo ni nyina ebu abaso ho na akọ na asia sore se wa de me daase se odwuma de ma mi ana mpanyimfo de ma metimi ayam na so ani wo su de pai wa kura wonya nya bi so na akọ na asia sore na mo kwande wanti kwande wa pa oba be sa no na asia sore no ko no na nya adwuma no de bia ni ka Kumasi no kwane kese sei de bia Kumasi o Mayo Zuba udi ka kansem no nsam waka yeho adwuma pe oba ye nche ensoso kaka ka okonim woni ba so semfi na yedema wa na aso enso na nsem akan no ankosi hwe adwuma no betimi aye medical aka so pese wo de kasa nso dia untimi nye menhwe ni panim okuma na hwe ni panim a enipa no hwe no beka se bese mfie du ni kura no ebi kura onya wa sidi kwanto no botom da ebeka so woni di nipa betimi a kansem pa na bia meka e mai wodwumi emu wo hamu bese nchichemu bese dio kronkron omu nya yakunafo o kansem a be ma ne ho ayemo bo na so gya nipa na emo bese nyume nsia no na bola wahye no bola wahye gu onya asem ketwa tuweni de enye dwato asem no obi afom na ida ko jamra no na nipa ni bi wa ha wafe ne wofa ni nana sa no mani na hyase ache eno so ntine da so tibe yeti enipa ne fom a mamra ni ni wodi kan ka bisa wunu aba akra no utu ni firi oboase utu ni firi honum Kumasi de minyi so wunu aba no tiase tie wa nyina no wunu mu bia tu bia do be nwura so no boneka nye 1000 asem boneka 5000 10000 wonya afa ne kotum ene beboye mamre mu nya den na wo sisi da na mampoma ne do so de a ene BBC ya ne afam ne apie wodi nyampom bi anto ho
nyampoma bia nto mframa kwa nya babi no afa hyemna no den enne bebo na yin se dia enne mfe na no onim begu ase ye bebo mo nim egu ase ni wi asa botri so se meyo zuba ba ya wanye hu ye ya ne besa ka kire o enne ya memu din bone se ampa o ma ye ho kire ye ni nyina ne se o pese wo makuma sete nti o ma ye ho kire ye memu tri so no wa kire bi ya bodimpa fedua se meyo anye ni se dia de bia se ye se ba oba wo se oba be ya ma kotoko hene abeti na nimu no he ba bia bola egui utu na mienu pe no do ahemfie utu na mienu pe no do ahemfie ntime ye wonsi fom de bia wo se hu na bonten de bia ye hu na bonten no fa mema mama no ni omachi no munya adwuma no ene npa be ti fie so munya adwuma nye ene nka ne tankas se egu a o nhye mukina no mu nante mantwea enye se umba bene nam adumu kema ni monko a omu nante mantwea alaba ho omuma ho num ne ho no so ya dane headquarters ama bola alaba ho no omuma ho Dr. Mensa omuma ho num enne ufa ho num sisi ya omu se man tekwam e man tekwam o ono mu didwa ukoka omu so mu ni babiti ekwan mu no mote ka ne bo aben aya o twe ne kakra na ka na twam e ho no tie na nsem aka ne betwifa omu so a se kumobi o se yede o miduru ho no ne ho nyina ihwe obi antekwam na se ka na kwatimi edi congestion kwa chen enipa di congestion tie be sere meyo me hwehwe nimu o mema no so a yese omu ye city guard for anyone home bo no omu so mi se minyomu ni na nipa be free se do nyumra politin bag ekuto mu nyasem ketwa obihwemu no eno akwa bi eni ko bi momone ni nyina bi wom omu kwa akoyen kwan so no so omu kwa akoyen kwan nti so watu obi wa ase no obi so to fa akona otu obi no obi so to no ne yentu no na che so no de no acheche politin bag bi to no ma edo nyumra odo kofi oji da kofi nso no ti ebesere meyo ye wa ase ebebo ye wa pa ase ebebo be na otwetwomi na me no me ba o yi ni so page ni so no be din komo akra e ka che o se enyina itawachi do bi bia makuma sati bia itawachi e ma so be ka obeda ase wo ho ye besere pa ye besere adwuma no ye pese ye bo chidom ma ye adwuma no na se na ekode a ene na ko ya na so bai ti firi ye besere me yo se on fa na mengu akwan ne kwan so de gumu so anye se o de gu akwan mu saa ayi nani o de gu akwan na yi wani a kwan ne be si se de ahye mra o nkrata mu a fefefe so si fom a enya adwuma nkrata no ntimi si fom ma adwuma gise nipa ne betimi ama de ahye no nkrata mu na aye adwuma sanye saa de da bia se ya ne be kan saa da bia kwa me de beba da bia be sa kofa ba se de no de ba china mo se no sa de ba yo pese kwa me adwuma o ye no o ma na adwuma no ne se si fom onya adwuma bi anye opia onya nwura bia no kotwa ba ma kwa me ni mu ase e wo ho opi se okope bola ba no ano be nanti krum nyina onya hwe enne ye pesi hunu medase me pese etie kwa me ba pese etie ayi bi sisi a